Ghana manma ene da mu akwaya Awua Domase Chiam on se atade e hyeme ne kire se me wayim enche bia me nua baba akọ ye bekwa akokora no na medikan achie otumfo se etu otosom no asante man wura ono ni osipiti triku okuma tipri etre so da ye no Ghana man mu sa hensem bebe nyamo a na gina sante hene evise senkenya wono a enke bi abrofo no ebufa ye so ese ya henie ne yeniama bebre nanso o ka sante ho a asante timi gina tumi bia ano na machia ne nua wono so bone chidom pa no so efri tetetetetete na wo ho oyo sante hene no ani nua eye techima mawura osi ade ayo akumfia me otoso nan bono hene no ano no fufuro bia ni ba bia ene nkomo ba na me ba bedie ansa na mechia na nakwab na kire otoso mienu Awua Domase man hene na mama na nakwaba ene community tune eba begina Awua Domase nse enche bia ena me ne Opanin Owusu a wono na ye kasamafo ewo kwatrifie adehibusua no mu awon di Awua Domase akonwa menini nya 1-on-1 yetena ase di nkomo enumu na friend saying menhia nsem no so baaye no na da bia meka se obi ho a onya de hye enso betena akonwa no so akwa akosi se wamfa ni bre anya ade a wunya haw bia na emu ani bre ene kofa hawba Awua Domase de ene sen medikan asha ase no nse Opanin baako emeki comment bi se Awua Domase ode wo ho opa no ode wo hene kwa akọ sante hene ena baako so kura sa ko meki se Awua Domase wo hene bia mai aye frɛ no nana kwabna kire Awua Domase hene bia mai ehwana mu se papa yi atro ama ne history kura wonim anase bia wonya de hie no nso nti na ama onim ne history no na anura me ye video bi me ye video me ye from so kakra na me ka nana kwasi bosom twe no me ka nana bosom pem Awua Domase Opanin ba akoso ka se Awuapanin no wa ma friends Awua Domase hobi me ya na me ko hunu atwere ye bia nkrofo bi atwere ena mhu a hono konya ne source ne free na so the truth no ho source no konya ye ne jese obi a watwe na ayi bi ode akoto tintan video so say na Awuapanin no owo friends ne ma me no ho ne onua no ho wo kwa atwema no na seketia no ena sante hene opokuare eto nsa frɛ no se ne papa aka baabi nti omra no ma mefa na adwa because ba ntema akonwa no ye jama enya sa na tie akonwa to seketia na nka wo senko no ne di ade no meka kwa atwema akonwa na nua ba nso so eware jaman hene ti jaman hene no wo ba be man tie se Awuapanin no wo faase ena jaman hene wura mu na omodi akonwa no ema no enti ye Awuapanin ya ena wone ne dom efri amra wo course wo kwa akoda sivise na ohene na na oho na obeye na yi na bo ahenkokọ no obeye na yi no na omo kwa akoda jaman hene na se wo kono ena Awuapanin ne dom efri ho senko wo koba ntema na wo koba ntema no ko wonchi no ena obeduru
sa dua dum no ase ena obeka ho ena obekekere Awua Domase enti dom na wode baaye no ebi ekekere nkuro bebre atronie ne yakeka ka ho kroya nana jana ye nkoso hene wo hoi say ehye Domase number 1 ase no Dumasua ni nyina eye Awua Domase fo na kekere ye na ye ohene bi ne Dumasua hene bi no wo sa se Awua Domase hene bi ne na ni yie e na afefire wo so wonsom bi no obekwa akosom Domase number 1 bom e bi se Awua Domase number 1 wo ya de koro just say na ntipimi ne freedom nchira e na we se na Awua no so Owuapanin so free bantama no kodo no ware wo ho ti sa na tie so ho na nya manso a nke kuro nke ye baako enti die tiense na Owuapanin no ene di kan tena konya no so na ne papa e free toy ye be fa no bantama hini free toy be fa no se won gongo di ade o kono no ode ne wo fa se kwasi bosomtwe e hye nanan akwasi bosomtwe no ene wuo akonwa no so na Owuapanin baaye be ye ne wo fa ase kwasi bosomtwe na yiye mu opunu na akonwa no enti na Awua Domase akonwa no ye bosomtwe akonwa enu achi ene ode yawa Awua edi ade ni nyina kwatrifie fo awu yawa no efri wo no ana Kofi kran e baaye na afa kwasi kran e baaye ena afa kwadwo kran eba on se ema ofa opanin kwadwo kran baaye na kwaku kran ebaaye ena kwaku amoa ebaaye kwaku amoa nachi ena nana kwabna kire ebaaye ntina na kwabna kire pre no so ena na ye asanto akon no ena sabre na bantama hina owo so afirim so no afrim enti wo be fa na kwabna kire ne se wo mra medi bantama sabe na ekon no so aduru so enti bantama hene no na wanya animpo because amamre se wo ye no odi ni si so no wanya anyi no odi ikon nanim ena abrofo no eche no a woje ne kra efri ne nsem onu achi na ne ba kwame kran ekọ ne so an mo se de me papa nka obayiye mo no bize za akon wo kun kwatrifie wa de hye no mema no nyina se de nka me papa bayiye mo no mo ma me hwe akonwa no so na meye mo saa ene ode ma kwame kran enti kwame kran achi na afi na akodi ma no ho omo no ma enti na uhunu obi ti se kwaku fokuo Kofi tabri onzi no bi se ofri tabri fie for afi ya Awua bai Kofi Awua otos Kofi Awua bai a otoso miensa na afi kwame kran a otoso enan bai ono na free mu yi a de nsem nyina bai nyina mu ntie kwatrifie fo na omo ya adehia no omo hu so omo ma na di ade a enti omo presente wo mo ho se ohema no emfa akonwa na mema adwa no omo nso mema dibi no omo nkan so omo pam omo ma na firi hu ebi se omo ma na di omo amom kwan amom adibi enti omo abayese baako eno ohema no so wo obi a opese wo no ode ma no nipa kro no enya de hye ana kwatrifie voice dabi eno omo tamu asem no e de call Regional House of Chiefs bono enti eno a omo de call ye no e wo ho ne ka na yi na nanahema e ma asem no so se nanahema wasoma sante pa no wasoma sante pa emra do na do ma hene ba so oba be ye he bia o ma ne kwan e be se woni me se wo ya asante ana na do ma friends Awua Domase hema e de asem no call manhia na adia muntie nie yenimu nkonwa bebre a manhia nim oya we se ebi oho a enya ade hie na nete so onka ho hwe
ebi wo hɔ a eye ma ene te so oji won tum na mom se koba se ade hye ni bi koka se wo nya de hye na o kan tam na wo de koboso se me ye de hye a eba na se obo hwehwem na wo nya de hye omo obusua dua ne kire wo se wo nya de hye ampa yebetu though you are fighting for asante enti se wo nya de hye e na wo te se bia wo ye ba e na wo ye hene a se ade hye ne ka se wo nya de hye a ene omo enya yi ena ansa na ade hye ne be ka se omo nya de hye na kire se akonwa to a wo pese wo nso so wo de wo yi free omo fie ene wo akoyi free baby foforo ansa no maka sa antam na guzu ni se omo nka enti mom yenyai ani brie enti sa sem we na baaye ana ohima ne nyina so ne se eye yedi na agama enso nye agama eye adehye na emomfo mfie oha ne aduonunum 125 years ana akodi ma no ho so meba brekum die no so pa but meka we na de Awua Domase die na meka na meba brekum die no so a emabunu bi a sebio wo mayo maje so mo ntie no kore ebinum de omususa ensem no court Supreme Court judge ye nyina omo anhunu na ebinum kro omo adwene no na omususa and ebinum so ye mpanimfu a they know it, they know the truth. But when they are just using the name Bron Champion to distort the truth. Which baby a Bron Champion free nanga se epenokore. Enya san kontompui. They are just using it to distort the truth. Na ebinom so ya ahemfo, ebinom ye judges, so munim na krepa, so musi kontompo e no mo betwa. Na we yasa no ohene na wudi na so mfa so ne sei. Enti eno na otumfo emo omodi abusua dua baaye afa e kire se ana so omkohwe wo mo omodi ade na no eno mo se no ade ne ye kwatrifiefo ne dia na omodi abusua dua na e kire se ohima na nka ho na enso muntie ha otumfo anka se watu ohima no na mo se on tnan chain na wo adehye no a omo ye the right ayifo no enyi hene nwie na yenka ohima asem ni nyina ni ebi se ebia wo wia no obeka se ewom se wonya dehye de na enso wasom mo enti saade a ebia moma ne ntena so oni ho a na ade na akode da ebia si bebre na enso de mpanimfo yi a wo mo keka ne wo mo pei de na so mo yi o mo ho afiri mu anu no enti mom yanka no kore na dia manfo ye no sabio we na say ya ha adwene aso mo beso mbadwene si mefa sa akwanya nso na machia atiefuo nyina ne ahwefuo nyina afa menua brantie yi ai obo ne homode no obre ne ho asenso so ene wa ya ade mani ajepa no ye life yi about Abusuapanin Tupak ni Abusuapanin Berefo ayi na me ma statement chese ofai and wo chire mu se say na ntinia wo ka no say ni nyina de ntia ono so ka say no enie wo chire mu ampa nyansa sempa no kan enti say ni ye hwehwe afri nipa wo mo ka bakosem e ka journalist ne bloggers no say no kre e na fa ye adwuma enti me kak bibi ketwa bi afa lumba de no de tie nie me nka no ba bia da se abusua ne ntimi ntu Abusuapanin Tupak ombetimi nanso kwan a wo fa aso no entimi ntu no sabri se bia o ya ade bia enya enkombetimi afre because omo anim se Nana Paakosohene ehododo no nti no obetimi afre ekuo di kuro eni abusua mpanimfo no de ato anim se die Abusuapanin Kofi Owusu ayenie bi ansem we ba akomienu mienso wa nsem nyina wa tweragu ho
na afi wa frɛ no wato nsa frɛ no wa ma na be yiya no ti na no yiye na anko yi a na afi abusua no mpanimfo no abo Nana Paakosohene amane aba report to jasi feku a Pakosohene oye brempo no oka ho no won so beto nsa frɛ abusuapanin na de wo bia mu aka kyerɛ no se bia de se ni na obusuafo de abanti ansa ne be yenhwehwemu no tena nkyɛn kakra na fo yenhwehwemu wi a wagina so akasa ne bia yatu ana yentu nanso so enam se abusuapanin ene friends Pakosohene adehyesɛm ho entamo aba mu nti no se Pakosohene na asan a ekyerɛ se entam no osuro so obeyi ne ho ano enti nipa a wore na etwe wontam no ho no oyi na firi ho esa no watwi afa ntam so because osantehene ntam ankasa kora bia no yenka nwie ya yenjaje yebeti akase tena nkyɛn ne yenhwehwɛ mu die nanso yentimi nyi wo mfiri so enti otumfo ntam yentwi mfa so enti se ono na abesan dia na se watwi afa ntam so fi se ntam na se ne ba ya che ansakra na lumba ebe firi mu ana omra wo se ne hododo no se hododo dia ene ye nya ahensem just because what I said usai yare dia se okwohwe wo ho court e dia ombetimi agi atum because the evidence is there on the sheets nanso se basa abusuapanin Berefo ede ono ane ho akoto ohaw mu ona Opanin Berefo nkaza abusuapanin bi se onyanya abusuapanin age se nananom agina tum ansa na wabe abusuapanin ena Nana Paakosohene obawa be bie na no aka se empa me na me san ye no ontimi mehia wo mfa emeto wo anim enti na nanom famu no Opanin Berefo nya abusuapanin ena sabu nana so pa no obeka se me na me san ye gwatwi afa ntam so enti mo ye situation no enti ekere se court de obetimi agi atum sesi a na mmom se Nana Paakosohene etime ba na wo be kirem se me na me ye ya asemu ato no kire se krata no kra na enya adwuma sabri age se wo sa ye fresh in wiemu ansa na ye adwuma ansa na wagi atum so watu no oka se da bi enya me a asemu nto no because afi no mbe hwehwe omo nsim so mbe ka so mbe ye ne den enya me na me ye ya e kire se Opanin Berefo de ne ho ato hawo mu wakodaada court eno so ya asem foforo all together enti asem aye ka no simple enyansi wa ha yemfa nkwa ha e kire say you just went there to disrupt the cases eno so mfa asomdwe mma onyame nhira ye nyina medamu ase